Say, you want 137 almost 137 no. And say, yeah, you're 12 bana, yet there no any bedding kunim. The chikwesi na mani hunina no. And ye did any sin or so. Said, Chinchia chin, ombe in every parliament mo. Send a bear for 12 bana, ombe ya 137, na ye da 136. And ye didn't put in our courts, ye J. Krata, and then I for 12 bano, ye the police be parliament in HCI. Say court amakrata say onto abani bi enso nyame adomenti sada na ye to abano na ye saw ye TV a ye hwe ne ekoso jachi kwesi na te parliamenti say no ye fa police wonu mu ekotra na kunjwa mu no nya ono nyame kwa nanim nyame cha de to abano na honorable Alban Bagben oyenya ye de ni din ko ye no ona odin kunim every samre no na omode otan e de di sa papa echi se abato a woto ye no ye hwere speaker Abambag benya ye no wo ye betete wa kopem se be you free parliament. Kanema Pani John Dramani Mahama Mananso wa nebo mwede to asin north adishia ni mse wamuntuntia MPP candidate Oracha Sopoku na enchira Ghana ni wiesi nyina se MPP amanyokuo no wanomo edi encho enunti no wamo egu enam wamuncho kwan so enunti ni ye wonmu ye enunso nsem odi tudwa eni asin north eto de bia nyame eye ne hihye ekwan bi so na nyame hihye bia eye nhihye pa nia abane se odigana fo nyina esu e de ahye monsa e wase nofa se esu a yesu wo Ghana ha amanehu a yehu ahokyere a yehu wo Ghana ha mo ase nofo e no de ahye mo ano se monkasa man efi se mabato yi se mokoto na MPP din kunima nyame mpengu e manesa bad meka se omudin kunima nia ebetre amansan nyina ne wiase nyina se bibia ekoso yie wo Ghana esu nyina ye nimnia ye fam Kanema Pani John Dramani Mahama ne na yete ye no na yegusua ya wo asin north hwa na Oraje Chekwesen ayo bi a 2020 ni mo wono enedi enkunim samra hwebedwani edema de hye ye wo asin north na ewi akire no ensem bi ebebata no ho se wo ye Canada ni na wonye mu so wonya Canada ni ena waba be Ghana ni enti wakopre mrahwebedwa akonwa no ena de no kokopie mu e wo court atatra so ama na ehunu se de akeka kron se na tie hwehwemu no abeda didi a na ne eni ho kwan se wo frɛ no ho samrahwebedwani de ma de hye wo asen north enu nti na aka ho bia ye hwɛ ni mu se nyame ya doma ebena de di ye ni mu no by election ebekoso e wo asen north ne ne mpotamu na nu mu no owura Chekwesen e de nsam awodo atudwa ama wakansi sudua pefe ya ekinye bia ni mu se wono de ne manfo nya mugidie 2020 ni mu ema asen north fo eto aba no edema no wonye na ne asane nkwakura wode to ho waye krado so obesoma asen north fo no wasonwo mu no kremu yentie owura Chekwesen nsem a wono so di tudwe de masema me wo asen north ane se madwina me ba se me bebo na nsesan me ba se me na ye ma youth no some opportunity of employment adia mbetumi dia ya boye bra ai mo ji metumu a omo hu se Chekwesen metumi aye adwuma na mo mo ena mo mo ntina me mpaba asen not edona mo ahwo akire ntimi so me mpaba wo mo so da ni omo ye nyina no so omo se ye de Chekwesen bobo cross so kra na odai for asen no. Anyway, NDC, the original one, Rashabedja, Asen North, Owura Chekwesen, and no, we communications officer, ma NDC, Sami Jenfi, and so, Sir Chekwesen, Natan Funina, Yamia Dome Brada, woman in Bewu. And I'm contemplating the DNT. The Asemwa, any matter so, any other intention, Dino, and the Asia Bano, yes, and some better for. Now, the will be ammonia, the Aseda, and Menyame. Esan se onyame na sihire actabel oh yenu no mo actabel onyame na sihire de otamfo na hyehyɛ sɛ ode payaningu asen no onyame te ba dai be sifo wi asin wa onipa mama bia wo ahi onyame oyi nipa bi so meboa nipa
no bronsam de n'ani asi ne so na no Bible mu oyi David eye ne hene no ya akwa ketewa so meboa ne ma Israel for eso Saul de n'ani si ne so ba ne nyina mu onyame yedan ebo ne ho ban Joseph na ni nuanom fi say ya ton na konkwasu mu ne asen no be kwasu mu po onyame hye ne wani mu onyama ne be ye prime minister Honorable James Jachikwesi na ho brase enti oya buburo kosua ade be ye nyere enti emfa ho ne de atamfo ye na de meka ne ewura ba nyina ne se ezu aba ye betui ye ewura ba obechechim ba me ma samu ameka che boys ne girls na mo ano ena adwuma ho sika wo ye botom akwa ma ne etiribo ye yino ne ye gas ko ejejae eyezu And where your communications officer, the mind this year manoko no Samijam Fee ne na yete yeno. Na ma yankwa humano so na yeka say MPP manoko no wanomo so ye rally den e wo hodi a train. Nyame ya duma benada na adehye ye wa Sin Norton so akwakoyi kendini anasa mrashebedwani edi ama wo no. Ye ko Asin North na ye ne amani boni Alfred amo edi enkomo na fe kwadonya ko na ye ne kwadonya ko di enkomo ora kwadonya ko anwumre wote yenka ya moadwo ate eko enti yebehwe na yenya kwadonya ko biemu na fe ye ne no adi nkomo ahwe rally no a ekoso ewo hono na yehunu ne ekoso enti no rally no special yenhyase kura de humfonyi no kura mpo ba Facebook Adom 106.3 FM ene etwagu anipa gum ankasa nti yebehwe na yehwe mpanifo ahodo ya wo makasa wase mampani dodanko akufo ado mampani abede akire titiri no nyina na de agese Asin Northfo ne de wo munue kwado wote yenka yamoadwo emu akwaba Yenia. Yada se papa na MPP rally no wa machase na ehimpote na ekoso empanifo hwan ne hwan e na akasa. Well, so MPP rally no say sia no muwie shall about 3 hours ago. And in the form better you make we chino omodo so pa ye omanpeni akasa vice president chief of staff ose chairman sabon transport minister maybe how kumsin dominate the omodo so pa as well as party national, regional, and constituency executive. Now, Tesia no muwie ya president and any entourage no mutu omo kamfon. And some nya simple. Na na dance akufo ado ekata no. Paka cho mo say abreya emu edin pa nti obi omu yi no mo akọ mrashebedwem no. Enye so obi a enda court nsem ekina court nsem ni ade. No time to eka say omo ka say ono ne nsa wom politics nti na de ato Georgia Chikwesi na eto na omumbu nkompon ko show mwechi de eto Adamu Dramani Sakande bibi etwemu no that time no ni power and so Joma omanpenida da Joma Hama abreso no saa sem no ko so nti saa ekwan na owura Georgia Chikwesi enam so but over constituency ha say ya niam ekwo so hu ye say MPP for no ayo madwiri so omode LGBT e de bebanchaman for the posters and billboards ni ade aye we say enya don pe LGBT wa say na no owura oda edom dodo na no o say chairman sabonsu our parliament no ka say omo ye omo agini MPP abani ye omo agini say omo be legitimize LGBT right in TDA NDC for nam classing class ka say some to ba ma Charles Bokwa and look at omo endorsement of the LGBT no ade omo ti ni ni ma de ko so ma fa ka ni ade aye Edwuma de mo ye nyame nhira mo pa woni amane bofo yi what they say Alfred am nyame nhira kwadwo na omo mo ho ban ti no sabre wo ma wie kura chese bibia ba na wie ye obi akwa na and today and then no mark the end of the public campaigns rally ni ade o ma ye ni ade ti no sa door to door ni ade bia ankwankro nti bia ofa ho microphone na bibisa anasa o mbegwa awura amanfo efuom o mo dem ni ade ba ye interesting say beto abai politician no mo classing class o mo kwa na samafo efuom kra o mo tumi eti o mo krom ho eko hwese o metu enya o mo ato aba ma o ni o mo tu nse didi o mo ni o mo di agro o mo to da me ni ade nyina e wa ha nti ade ne de enya de ba ku betu eti ne bu se e try am ya aduma na chize ye to aba me wini
too close to court said abrofo kano enye easy kra na wohwe adehye na nim nom ne ade a wo ma ye ready for Benada no amanfo are ready pa na sa election we no omo say niam mienu it means a lot say asen not say aye ka Ghana na say okogugo ka na gbo asen not ntam na aba omo hwe kuntijuma akoso wa ha ne niam akoso ni ade na omo ani je ho pa ye nti abato we pa de omo ye manka afia mienu anasa ba ku bia no omo ye sa ba election ni go kuma asamo ene kwadwo mpacho ni de yemfa unsi ha na ochena de enye campaign den say nemom so obi wafom anu wati no na kokasa na anya bia wote se omo sisi kasem bi ni akyede bi kokoso wo ho ana ene de afanu mienu nyina otete just that the entire obi ama kama no to Wellington boot ni ade a amafo kwa hye bi kwa ba rally yanse niam o machi je sekan ni niam de o machi bi pa ye mo ni ade wa obugu so o mo che enti badu ntumi nka se bia sa political party we na eche mo na se we na eche sadi no but niam o mo che pa de ekoso ena ekuro no mo nso mpuntu afa ne ntoma pa afra ho well enti wo be cha assembly ku no mo kwan no ensio no atopa wo se kwan no mo ejina so pa contractor no ayire no ho oye ma beye na wotumienu ni ensio atosa ndo mutumi ngu kwan no so nti ya sama amanfo aha ya tototo pa broni beka said the area has become wet and slippery nti sa ana wo ndo mutumi ngu kwan no so ma o ya yemmon pa yenhwe bia na kyena de mu adwona wo maye de wo betumi aye kwadwo yeda ase anwumre no omre yeda ase papa Richard Kodwonya kon na yete no enka no enti ayasen North o election headquarters anyha inti yashase na kyena nyame ya doma na juoda ni nyina nso team na dikan kra wo hodada edikosi ne Benada no nti yakasa election headquarters ani enim ne ye kyere team ni nyina morning show no ato anwumre a ye be declare se de ye kumawudie no sa pepepe ene ye de bro nti medofo se wo pe election mu ensem kaye bia analysis bia no kra demo yenua kyere mesi wo bia de a emfa nkoto ba bia mane na dom 106.3 Sampa 94.7 Ishra 104.5 and afi wa share live or Adom TV and yen social media handles no eho nyina ya de bebra mu nti monkoso amwa fidie no enna ha yemfra sen north na yemransam foforo mu so for pani ya wono na da Alabasta International Ministry no your prophet Kofi Odru na ne de no me pa no me aka enchirima wo mo yenya wo mo kra no sa wo mo ekwa mu ka kro no bo a wo mo ko bo ye wo bullion van no ehona no ya wada wo ablekuma farm milk no wodi agye wo mo pa na enne asore dem kasa no wo kasa se besi ni trimo kai ya no se domi no na eso wode no me sankrofo no wo mo akodi awu ama branti afe no washa na bra boasie na abaso body edidi na nimu na kwabrane atimi se wantimi ama be me yanka je mpo anyini na mpo ansi fo man hunu ni pakra wo yesa no waje ne nkwa afri ne nsem no ene de so fopani kan ye wadome wo hu video no kule mfanto ho ene ne sai trene so nti se unimu hu a ene wo no ne wo sa branti party se wadome no yentie so fopani enu mu nsem no ebi me catch them kwayafo no amuchi to last Thursday. Let me boldly tell you, I'm telling you that by now, Sikano Macheri, but the vengeance of God will come after you. Yeah, the blood of Amua, just like Osei, will cry out until you and the descendants after you. 20 generations are destroyed. I curse you from this generation until the 20th generation. On behalf of Amua, who have died a painful death and left a wife and 2 children. I see a family today. Nti anu no nti se uf nkura mo badache chire na bibi di wachi a enya sa adana o no me bi a yaka to ho kro no bo bi a wo papa bi wo fa bi e bo ye ho no me na di achira ba bedi mu nyina mo so no ti ene no se yentimi ankumu bia no me no a so fopani so aka ne de ene edi mo so ano no nti wo yire o kuno obi a woni mu bia mo mra sasa sam no kra hu de wo kan bra Facebook
so for na da so no nti no ye baba ho ne yakan mo adwenkyere nso ma me free ho na men concern foforo mo na Ghana Export Promotion Authority mpanifo aka mfimfim mantem mo ho bo wo machi dompa se enenie mapa wo mo wo e wo mantem ne mu no ebre no so se wo se ye di konkrofo man so ne ho ye konya mfaso efri wo ba omai Deputy Chief Executive Eda Ghana Export Promotion Authority ye Samuel Confident to nano no odi to dwa kire mu se mfimfim mantem wo niema pa just say Ghana Export Promotion Authority mpanifo ta wo machi den na wo mo sorry agina wo na so e de akọ amamaya hodo so ne na me no so ebenya mfaso ebi ne de ebi ne enwo faso wo so pa bani kwa so wo mtena ho aye nhwehan e wo se ye kire ya hiem ne de kọ miamia Ghana Export Promotion Authority mpanifo aye SMEs and Banking Forum bi ama kwan ama wo mo awankasa wo nyuma ene sikakrabia hodo no no matena se ehwe kwan ya wo befa so no wo maboaboa wo ho sebe ya wo madwuma kakra na wo mo ye obenya so emfa so you can competitive advantage ayewo central region mitum hu de ya ngo ho edwuma papa ngo ehwe chofo praso adefa friend then etimo kwa ezoko even jokwa ezoko even ahankasa yen ke here ampa go for bebre ngo ho edwuma and I can tell you there ngo ye very big potential, very big potential on ntina yenye bank nkitahuzi no ho hia no obodu ye fi ha obodu bebi ne be so banks no won nsem na enyi ho na akọ the production centers na wakohwe opportunities na wo ho no ekwa na ebehu ahoze na yeziri hiem na output ayenya no onye commensurate bronyi beka da onye commensurate nti say banks no wokohu na yezi adwene boma bohu da yebetumi ayenza. Anyway, Ghana Export Promotion Authority Deputy Chief Executive Officer Samuel Kofi Dentu we Chief Executive Officer Wanuso da Jobert Memorial Herbal Center Dr. Magnus Ebo Duncan Wanuso ejina ankrankra no a wonde won dwetire aba adwuma no wogyan wanam ne nsantwofo di nkomo no wo kire mu se wo mo awankasa biebie wo nwuma nkakra wo mo how pa ye collateral yes kakra bia no ehwehwede afri wo mo ho no ya na no ode ma wo mo nti bo hwa no wo mo anu ho nti no kakra no wo no ode ye na adwuma na no a no so ntime moa no ma ne ntime ntrem ema wo no so ne dwadie no enko obi man so nti wono no wo sre akoto ede ato aban nanim senkebe ya interest no ne collateral no ne ade no aban ne hwe na wo mo afe no wo mo biebie wo nwuma hodo no nka eso mrabra fom mfama wo mo sebe obetimi abobobosia no de akere onwumam na ada oha okese nye fa ho no ma wose collateral na no the banks in biaka they want collateral free which our chere se bosana bobo nya da the BBC ho the ensha name and some of this kanama which is a good idea so by the one my loans na mandamana all the aban otumo hwe okay na loans no interest rates no onye the same for. Anyway, Chief Executive Officer Wada Jobert Memorial Herbal Center Dr. Magnus Ebo Duncan Owiye Mfifi Mantemo Manager Wada Consolidated Bank of Ghana ya Dr. Clement Ansa ono so de to SMEs no honest nanim ene won for home bata GBC GBG na womuntimi enso wonu masenfi so mo de collateral bia anim ntide hia na so wababosia wom de be ma na timi aboa mo adwuma so akonkan the minti na bank ya trust yes then say collateral ni collateral say register or register general pool as sole proprietor and then register was with register general as a sole proprietor nine there eto na di wo bojo table do na ye hwehwe yimfu there wo shop ni bra enye ne adwuma na say between 1 month to 6 months ehun there ya ye di mfaso bia abrabo in terms of giving you facility a manyi hanye adwuma bi odam tafribolu mbom na ya to member to makan there oye nkitahudi na yeriji enti nukodi ye adohia wum na sabsabia odubia businesses de bia na nyema boko the way ehwehwe but onam do ye nkitahudi nti ye hu problem na yetum na yebo but mama onka bende problem na ba na ohye wo hu.
Anyway, Infinity Mantamu, CBG, Dr. Clement and Son, and I attending. Can you know see Cassia Augusto 80 Wadum 106.3 Asampa 94.7 Ishra 104.5 Yani affiliate stations Ahudwo a May and Chia Soba Facebook and so them live ewo Penny Kwancha for da Alahaji Didi Enterprise ewa tebubu Kofi Owusu ena wode to adwumaruan mu nyina anim se wonwuma ye 4 year adwuma ya wonmo abaso no so ka ho bi emanwuma no etimi enyini wone bega sorry ya wotobu FM ene di enkoma wo kire mu se adwuma guo ebegyina ne na so adwuma ye 4 no a wo na etem pintin kwa akoba ye ni nyina nti adwumaruan no enhye no so no wonhwe wonye wo adwuma ye 4 year pa se be ya anwuma so ebetumi so ne ya make say ora Kofi Owusu abon homoden adwumayefo be se 100 ye wona adwuma ne mu de wabo wo mu nyina aba so adom kase piase eto so ba bia nyankopon edim fira oduma bedru ne ane mekita workers 100 and something na me frebe se mrana de ba ya ma me mani aso na me mo baba so na yenidi na yenom na yenyina yehye hu nkura na yentumpu Ezanko adomu enti so wonre ha na de nyame ayembi ne pese workers ne anuanma yebehia yebedidi na egie ni Penny a wonu na da Alaji Didi Enterprise wa tebubu Kofi Owusu ne no adwumayefo ye ne wo adwumawura abo wonu abaso ne ejani gie pani wo mu kyerem se adwuma kwa ye mo abaso kwa wo mo ye ne ye abaso body asa beka ho be ye ne gidigidi wontie won se MD ase se ye so adwene ye ho na wato epurokasiese ede amaye ye ni aso bebre de kan se nyame onhyira no na mum de ye koso a ya sere anafutu amede ma ye ho ye won se de ye papa ahu ye dwuma pa na enne wato prama yi ni adwumayefo a ye wom ana wo hye yase nyina no ye sese de adwumaden ebeboa wo ye nipa bi a se wo ye bibi mpo na sade no enko ye kra wotimi ekyerɛkyerɛ ma wo hu niema bia ni so na Alaji Didi ye leader papa me de bia me ka se Alaji Didi o ye leader papa a se adwumayefo nyina mpanyefo nyina ehwe Alaji Didi asuana enka ebeye adwuma yie Alaji Didi waya ade se wo hwe atebubu district ha waboa amanfo bebre wo ye ni papa di se mama me so Alaji Didi a nka menimba bia ba na o megina ana se workers no bia ye gina wo ye nipa bia wo kan wa hiasem kyerɛ na oboa Alaji Didi o hwe nyanka wo ba bia na wo bɛka wasem hia kyerɛ na enne se wato ye pono Alaji Didi no ora Kofi Owusu na adwumayefo obo na baso no wo mu wieye atebubu manhene twafo eye nana Adom body any wotu adwumayefo no efo moma no kwadi ani akotene wo mumu pa no kwari die betimi de wakoba bia na no so wode eto adwumawura no mo ne mpanifo no anim nso wo ma yonkofa amapankoso ewo won ene adwumayefo no nso entem wo haw bia wo ho a enche na adedi na afem wasiesie na asomdua akoso afa ne ntoma pefra Jumadi di amamani eje kese ne se Alaji onu nko amfa na adwene nya adwuma obefa workers pro for technical people bankers ne yi no ba ye interview ne yeso awa ye akwa media review se ne be ya workers nso be nya kwane aka de habe adwuma bia wo ya ma bibi akwa untimenka ba Alaji ayi wa ye ama workers obra opportunity because benyeska overnight Alaji is one starter ko ye adwuma kuma se beka training college ka o ye nto boase ti mesrebe te be ba dwene se be de krono be ye ya o ba wie be ne nguase to bo mrepan ba boso boboko benim anyway tebubu manhene twafo nana Adom wadi nene eno no na yede mokọ yensam foforo mu a ya na mpempi na asuafo university fo be wie school wo industry num ne ade nso wo mo beba na yede wo mo be ko field no na ye se enya no kra no wo mo nti be wie akire na ne adwuma wonya bi nye efisasi yede no kwura mu a
hunu adwuma no so kora na no na ka ho abie ma mpanifo keka ne ma bo mu na me ka sei enipa besa 124 ye de wonmo afa infini nyuma hodo mu atete wo ama enei wonmo ekọ wanim we ye second batch a Goldfields graduate training program ekọ so wonmo hyase 2017 no emu ene wonmo aya infie mienu ntete ene womde ma ya takwa ene ne mpotamo mining areas no womudi sa adwuma na hono Executive Vice President Eda head of Goldfields West Africa ye Joshua Mototi wodi tudwachire mu se dwumaden ye ne sade wahunu adwuma na te ase ye na no na beboa ama wonso watumi adru bota ye ho wo wiase amanyina mu a ensema wodi tudwa eni. Today we're here for the 124 young people who were placed in various departments at Goldfields for the 2-year graduate training program. Since it started in 2018, the Goldfields Ghana Foundation has invested $2.3 million in this program, which has been instrumental in providing structured on-the-job training for 171 graduates so far from the host communities of Takwa and Daman. There were 47 graduate trainees in the first batch of the program. 31 of them have secured employment in the mining and construction industry across Ghana. 5 others are furthering their education in the United States and Europe. Anyway, Executive Vice President one so head of Goldfields West Africa Joshua Mototi no woman's wa enya mfie mienu ntete yi enso kire wa ni so aso ene sade ne wako monten entete ya de ama wo mo no nso ekoda na die Ebeboa mi bebe Goldfields aya je emma mi wie school mi wie national service na mi nim edwuma ne ho nyama de ba na enwie pe se na sisi a mi gina nti emma omo ma mi san nim die ni nyansan me bo modern say me kwa bonten baby a me I'll find myself bia baby a me wo be ko bia company bia e be family na se me start me you see nim die ni omo de ama me na me de abo me bra na abo me nso as nimpa ese me ye medwuma na mi nya sika de bo e bra wa abrabo nti e be boa me pe be so me buye and me make sure say me de be ye edwuma na boa me be. Anyway, for ne one more gentete wo Goldfields graduate training program and I would say one more enkano. So for penny ya wada prize be a sorry no ne fe walking as wa for Montamo Reverend Martin Luther Abebio. Wono so na na wode na no atomu bie wo hwemodie wo man ya femu se ya mamre ne amane ye bema na ada die tichiu e wo mabunu no fm ne anya so emfaso no ye nhunu ne sa wode sansemi tu dwabra ne wo ma asori ma no wo bia wo mo enhye Ghana ya fade e wo presby asori ho na no ne yama ne bofo di nkomo kire mu se e ba na mamre ne a afade no ho nsam ne dia ye di fokra wo mu kra ya to agu ekosesa nkrofo bi e no enya ne kwan so a yentie so fopani anu mo ensem ehwe oman nu mu a ya mamre yentimi en project ni yie ya ye bidie nanso enwie pe ye se nya ese ni nyina ne se ne mafo no ye ko ba bi kra ye mpese be da amamre ena amamre ni bebre nso wo hon ma emma lamlight nu na ye ho se fie da bia na obia na amamre di no ye nhye Ghana made in Ghana no mo ensan mre bi na se na ya ye ne nei asafo bia bra no no ye ma asafo ma no enfo wa fade amamre afade na abod amamre hodo no ho dawuru na aboa mai no so ehunu amamre hodo wo mia So for penny Reverend Martin Luther Abebio ne na yekotie ye ne ye apam Sema kahine ya wa ahafo Kenya se number 1 na ya bo asuama enso ne adom kase ya mane boni same asare di nkomo no wo kire mu se hadwen pa se ne ya mamre ne ya toto no ase ajeje mu abasa na ne kasa mu na wo kire se Ghana fo ya sua kra manatra krofo de ne ye enkura ye twi kase ene ye nkrom kasa ahodo ye nkire brofo nkoten brofo nso kra wo hu de ka akosie enti no enka akiri de e wo se yesa akọ ne yakofa ne yeboa me ya mamre ne amane no ejira ne na so mamre no sade e wo se ye no to sine kakra sanse ene tie mu mpo
sɛ betwifo kra profo na yɛba no ɛde tifi ebiem aduane a ne edi no tete no ɛna yɛ ni biem ayɛ abrɔfo ne ane nko a yɛkasa ne yɛbibia yɛ de abrɔfo ɛyɛ egyina ɛmasu a na wɔyɛ mu sɛ Ghana fo ɛsɛi. Anyway, a pesmaka hina wa for Kenya say number 1 nana yebu asiama and I would say no and canon and I kwa mwabwatin wo Facebook or wo ablekuma Central aka Dr. Baumia is coming. Watch ya or say watch ya incoming Mamia Fiakoto Kankwe North parliamentary candidate hopeful. Nedia no Evan Jabans loud and clear was paying fantastic super weekend news. Yada say papa and a fay correct TV and show the nedia by ya war Germany no war or penny kwaku menu all the signals from Asimbroku demonstrate Charles Opoku will win Tuesday elections. Greetings to Kwabna Pofo appear virus MD State Housing Company Nesho openi kwaku menu dia na makan esuo kwa unteso enso Adom FM News all the way Wachia Ahmed Alhaji Alberta inside Virginia USA na face 7 to 4 ono so wo Philadelphia USA esuo kwa unteso dia eno no ya ho Steven etu ahene yada mu nyina semufa nche ya brana sokra pa ho bata ha na brema kwan na media sie ma na DBS Industries for no asemesro pe chance pa de gu dan so DBS for chance na American for Toto soap and cream. I don't know we hear the best already any. Na honamani sana kowia di cream no so afa wo se tuntum kokwa wona akron. Wo mother woman ye de kase ne bro. Meeting e de afia amankwa tamakro. Joshua kwa mikule no. Na da roman ochechere nsemi ma ye chinchim ye ma OTBA. Je ko da roman so e no de tum mo Facebook live ye ko. Na writer aye krado. Minim Congo se hwan ne kosi sei. Enti say 2-0 3-2 against Ngofo no 3-2 against my last minute kura na omo beti mi no 3-2 ye nyanke ye burade ya semo enti writer ya crowd wo de beba wo wie pe na promise nso promise empa na so nyimo de bade edu twem ba o me promise ya bo Lady Ann nyom no ha bo intercession a prayer for you. Enti owie penyin ne awo beba nyinsa ne awo amankrofo anyanyema awo afon ho afo ba opese onya sa testimony ni bia 8 pm shia ye de bebro yada se